Yadamasi ama kwa babio ye husu kom ene ye kom ademu ache nyame adom ti ya sa banframa bio babia obi ane mu akwa ba aha aye na akwa Elisha TV won so anyankopon ede nam na kwa odifo na akwa Elisha dodo na friend the great agra so dia ba ewiase ma ne sunsumu asem de amankofo ti ase ba pa sanse nyankopon ede ne sunsumu ahoden de ama ne difo se sunsum bi enwo asem akire obi so a onam na kwa so no ma ne chirechire mu a ebeboa amanyankopon ne som no atumi ayeka medika aka cho se wiase na ye wei ene nyame ne som no sunsum ne do so chen honam se wante ase sa nioma ebekire so ache na emom enam se nyankopon difo ehya ase no de TV ba ya o chirechire sunsum nsem ti amankofo adwuma ye fan ai na Kristo som ne sunsum sem no ayefo ade amani pa bushafo benya nyame difo wo me nchen wa ha ne yo komotwetwe bebre sanse medika aka cho se nkofo nsem omde bedaye no enam hye nyame difo a yetena se na yehwehwe ho koma din ade kofi poku ne menya nyame difo wo me nchen ono eye odifo a oda King of Heavens Ministry ano mame fa akonya waso na me na obi bia ase sanse mu ankakra ne yehunu se sika no ayepe na nyame difo so de ode aka ho ama ye si efie de ama nyankopon no epegya nkakra but sebi mpreduasa esre no a na de etudwa se wote yenka na nyame aho asem da wakoma so a medika aka cho aka ne na nyame difo wa dwoso na asase de nyane de nipa na gina asase nti adwiri dan ni nyina agu ene yenya ba bifufura ye kwakosi nyame fie nti so de mu akakra no ebabo ama nyame difo so ne de wo no de ka wa ye nyina na yesi fie no enye nyame difo nko na aboa ama nyame ni nhira ene ne kese ya opeso de ma ye nyina no yensa atumi aka the great agrawa ma me nko ne nchen na e share nko twetwe na the great agra ya beto mete prophet da kwa Elijah ya beto mete akofene ba na basa o enumunyam ka erade ayo brutao enumunyam ka erade yeah oba asa shebio na nsen de ekamia se na owo mu adadiem ena na wo ye dwumadie fufuro bi nti na amaye ntumi hya nyame ma no ma fe opa abade ne yaba wasem tie wa ka ne sani ngura yensem ne kovi enumunyam enka otiasefo bi a wo hwe na kwa Elisha na baby biara a wo hwe me free so no osoro nyankopon asomdwie enka ho me fa sa kwanya yi so me chia Elisha manyina ewiase ene amaman baby biara Elisha bawo sre wo osoro nyankopon asomdwie se emra wo so ebrei mu akaboso me beye nwotwe na ye de afi be den ebeko na wie ya sre nyame bambo ema wo hwefo bi a wo hwe na kwa Elisha na mesre rade biemu se omawo mpembo no wahwenti ye sha afi as niema mu ayeden na so awrade se oma wundidi a oma de panchen then me gidi se bibi pa bi wo wani mu a awrade wetumi ma won sa ayeden aka sha wo hoden e wonyame mu na Kristo mu ana nepa nyina afri eden eba okay awaja minshira we de ma fa ne se mpa bo no wa bo no kra se ye ntoso ye dwumadie mu ana ye nko na nsen kofo bi busabusa nsem bi dodo me dwon ho amenti ase but anidie ma me mfa sa akonya no so me nim se na obesi afa no de but ase nkofo se me no obedi nkomo bia na ahye ring na ye ring ne so se na si ase kamia he se nkofo ya efi se omo ye okot nkofo kra ka na nyamedifo na ane ni di nkomo no nyi se o hye ring ye okot for ring ne ade na mo so a ring ye hye baba je na baba me busa ring na hye no ye okot for de ana se ring be yanga ana aya ware de ana de ankasa bo de ne de wo de pam ne ka because nkofo is so much worried or ring down shot coffee the one thing is unim say wiase your secret is your power also hunu sa ade no nipa bia unni secret e wo wiase no unni nyina so wa abrabom nipa bia unni secret e wa abrabom no obobra enye yie because untimi mfa bibi nyeden ensie Kristo a oye wiase nyina age nkwa ye di nachi no enye bibia no obaye obeyeye ewie enye bibia so no odai na di ade kire wiase eno nti no okọ ka se mo jimi edi na mo som me honhom no nokure mu ade me mantimi anye no eno na mo beye den obeye tena bi kura ode ofa asuafo miensa omudu a ono kwa kwhye ne PM no akobọ mpae obi nim de na okoye ho yes kovi obusa ringi ho asem de nti ameka se o secret eye wutumi no hwe we ye wode ye good e de ye den e wo ho
we nye gold dear. But ye ka to me ya dear soon be yeden ejinem. Okay. Obi be to me a hye we bi eye gold na yeden ehye no eye to me na yeden ehye ne nsa. The ehye mi say ye occult ring say enye bia eye meme ni minyame. But some go for be so mu tie na pa mu tie o mu na obi ehunu say na admission. Na o ka dey say there so obi nte ne ho ase say ye onu nyame. Eye occult ring na say nye occult. The question na obusa me. Share only friend no Christo busa ne say. E dia na wo pese menye den menye ma. Ni friend ni ka kire Christo say owura de me de minim ane say mani aye den ate. E kwaya mani be fa so ate na ye den ehia me. Nti ohwefo bi a ohwe Elisha. Gidie ni akoma pani osuru a wo no Elisha mu. Eni wanam otuo de wo de wo hia ne say wo hawa onam mu na be ye den e be free wo so. Jemi ka wote ase ye wo mo ehye ringa eye awkward ye wo nyame adifo so ehye ringa ehye ne kwa eye tumi bi na ye den odinam ebi ne me Elisha de ehye mi enye awkward ring but eye sunsum de ebi ye den ewum ma me nka ne sa ring na ehye na kwa Elisha govi na kwa Elisha govi na kwa Elisha tumi de ebi o govi ma me musa wo de wo se we de wa pem aka ring na ehye wo no yes enye occult for there enye occult there unko je no sunsum baabi afiri obonsam camp eye a D4 ring that is it a D4 ring yes and sunsum o ring yes of course and this me dey ehye me a eye wedding ring o de sunsum ko bi uni bibi ka chem nana asante hinu otumfo na won kwaso yeah onim se obedi ni fish ya abe aduonum yensa emra obetra ko nyame aye bia ma no nyame aye bia ma no obanyame sho ye nana die nti ameka se nana nkwaso no hwe asante hinu otumfo wo hwe ne nsa ka wa bebre wo ne nsa so empatia e kire tumi ani dibra wo ye de okura so who's ring show be a coffee and funny just a normal thing because ring be a wona se kire okay obi be hye ne just a normal but obi o yesunsum ni de ode ring hye ne nsa onim de ode ye den ode ye okay na nsan bi hu se na obi aba TV so na wo kire se odi we hye ha we se odi obi e ya adwene na ode kasa but nye sa sunsum ne nka ne sa okay Jamaica what you say nti na mpanifo se wasum abrewa na ba bi obehwe de ofa ho ben ma me nka ne sei the entire me ball na Asante no otumfo as edin no hwa ring ye hye ade nti na yenka say your ring kire say oye ni petit bi kire say sunsum bi ye den e ka ne ho because we ye wo de obetumi de ahye e de aye dressing life show bin so say e fe kama and nkofo bebre de ekra ye life ana ye wo obi so on so wagye bi ahye ne nsa for protection bambo okay ani obi kura tumi kwaji bi hye ya ka chen se okofo ka na ring no e ka fe wa e kire se ka no e be be de ebisi de den si fam nti sa wo kwaji ring hye wo nsa se bambo ade na wo fo ka na e ka fe wo na wusi na nyame mmoa wo dako na wo kofo plane na plane ni tuko wiem pa na e ka mia na ring ne ka fe wo wiem na kire wo se plane na wo timi wo wiem na be hye fam a kompiti na be ubedi ka free sro aba fam this ya wo yira ama plane na di wachi ana yes nti ya wonema bi o wa nipa mfa wo makoma na o mo renye den ehim okay Jamaica what you say media idea ehye me but enhye me say e be ya de boni me de ya de pa okay abusuafo eno aye the great agra na kwa Elisha na nyame etumi a ewo no so ne so pa in fact say na wa adwene si ya o fa the ring na busa na waka cho eja okoto ngo fa ring bi enfiri bunsama hiniem no e ba be demo o yesusum ni ana susum so de ene ade bi a wo no ya tumi wo including ring na ehye no tumi wo mu a nyame etimi nam so eye niyoma ahodo opi in fact me sure say wo ti ba bi na wo pe o hawa no yie na nyame ka ne se na ring no onyi ntunsuom na on fansuo no mpete na wo ho nto wa me sure say oyesa wani ba Jesus nyankopo ama na sa kwanche na ode ye adwuma me nka se no na wo sisi no ye mama dwenkyere me pese me chew se tumi a nyankopo de ama na ewo ade bi e wo de ho bi e mo enti okasa ade ko no de ka ebe ye adwuma me da se wate ase oh papa karaji ensem no de bebre ewo ho but mami fa nwura busuam kakra isa nsem kofo question de abedam ne kam ya isa se busuam doso yes obi si musa se ye be wu obi aba asase so yes na obenyini yes
na ewon krabia ne wo hyebre Yes. obetumi abedi ye wa asase so no Yes. abusua ene sa connection no etesen because obi pese ohunu say me ebretu oni me ye eko nani me ye adua nani ya wo me aba asase so nyame adome wiawia mabedu ba bia wo say me ye adwuma nya sika ene mabusua ene me yie yoda ache no connection etisen Coffee. papa Tie me. bitio Obi hwe na kwa Elisha. No matter how pabaya wo ye den wo ye. yeah Tie me ne tie me biem. etio Se nyame ye wadom. Na wo ya branch ya the age of 27 years wasi abrabo kwaso. 27. O maame nwa e ma wo nye den edibiem. O ye oba so at the age of 25 years wasi abrabo kwaso. O maame enwa e ma wo nye den edibiem. Kofi. Ye ka abusua se woduru sa 27 25 na kofi na nyame ye wadom na wo baako mienu miensa you should be very careful e wo unua mema because that time no awurade e de abusua foforo bi ayeden abehye wo nsa okay omo ene wo ma wo de omo ayeden abawiase enti se free sa time ne kono se wa ma wo ma ne dadwene anye wo future na wo dwen se o me ma me wo ho papa wo ho we wo ho na abre bi akofi o de moa no ebo anuafo a the time bi beduru ama wo a emoa ne nkobiem na wontimi so nhwe wa wo de ya wo de o ma ba wiase no anuafo na abesa atani against you say wo kura wa anye den wa mobra wo kura no nya bi kura wa anye den wa fie because according to Bible say nipa wo tamfo wo fiefo na beye den e beye watamfo obi hwe na kwa Elisha sabre akofi papa ye bia ode aye ono ankasa ni nua akofi se wode to susu e ma ne ba future and then kana bra bonte se de wote obi hwe na kwa Elisha emua bia ode abu abusuani bia ma na bra bo apem obi hwe na kwa Elisha wonua bi obefa ade ne kwa akwantum ene onua na besane ho abrabom ma ono ankasa ode ne kwa wahwe ase onua ne so mfa ne nye hwe wa abrabom biem obi hwe na kwa Elisha nipa bi ogi ni di ye wo fie ehum se a nipa we dem di sika mano a obetumi aye agapade a ofie ayeden ama me no sa nipa na ma ne nsa ayeden asifem enti de me pese me captain nipa bi a wo hwe na kwa Elisha ne se Bible sisro de obenwo no nya obeyo nipa biara wo ye fie nipa bibusuani should be very careful with ankrofo ne won se o kan se ade na se nkofo ya adwene se ase wayi abusua si nchen se obi ebibi wo ne se mani kwa so wo abusua that is the reason ti ameka se ye kan abusua a eye wo de a wo de omo ayeden aba enti eni kwa so ofa wo fa wo nananom wo maame wo waka eni kwa so e wo mo a wo betumi de aboa wo mo honam fam okay but enye ni too much because on say too much of everything eye boni adie biara wo ye ma ne broso no eye boni kofi ye woni pa bi ho no ma o che ne 5 million kram per 7 wo diska 5 million e che no or the sa 5 million no e se sahye bra wo de ba wiase okay because he thinks say when you ska wo ye dwe oh ye nipa ne papa no wo ye ni giving no or no crass spiritual no or sa fight against you say wo ye dwe na nsan wa ya ahomaso asiska ba wo nsam as a woman nipa je make out here because a nipa bayifuo bia nipa bi e friend say nipa we bayifuo bia no kofi say nipa no o te say bodamini yeah kofi say bodamini fabo na wo gina ho de be bo weprawo adenti wa bodam normal person bia ni ho a obefa bo say wo gina de be bo me pese me ka kira wo say nipa bi o ye bayifuo spiritual ko honhom famu a o te say bodamini o nipa o ye bayifuo ko honhom famu a onim wokunu onim ne ba onim o maami onim onua odin samone anadwo ne wie na ade eche a na nani aba ne ho so na wa yese bodamfo ya sa ne yare na ne ho aye den ato no o twen sika ne ku ne ba sa abre ne ba no aye den waku na wie afeya nani ba ne ho so a ne dambo ne te ko ye no e na wahunu se wa aye den waku ne ba enti ne pa bayifuo bia na o te se bodamini bayifuo bia ko honhom famu a wonim ubiem odi ubone no so onimu biem enti ye wo bi a wo hwe Elisha wono ani nwia de nsan siniyem nipa we nsanom wo mpe eso da bia wonom ye wo bi a wo hwe Elisha wono ani nwia ware ne honhom fam nipa we emasam ahye ne ma onye se na bra bo no wo mpe eso da bia bra wo mu an wo den obo niema boni bi o ho a opese wo firi mu betefie nipa e de ade so abone ayeden aso ano okay
Jamaica what you say enti ye wo niema bebre nipa na mu a eye fie nipa because ja wala ofie be ye wala ofie be ye obi mfiri ni fie meye wo wala ofie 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 kofi obi mfiri ni fie nyeden embeyew nti ye wo niema bebra ekoso woni pa ya brabo mu a yemmusa ya nkasa ye fie ye nuanom aye na omo firi ye furu ba ko mu baaye abusia mu namfofo mu nipa bi e beye omo nenim ye secret ano aye na akwa Elisha in fact mehwe ne saa sanse se edrumre bi na ode sunsumu kasa na okwa akiri a metumi hunu sanse etodo bi a ode yawo ni pains se yawo abodi fe ni pains no ade ekabom kansem bi ema otumi musa ampa se woti ba bi na wo saa tibienim na saa efie nipa na de ukomu a in fact otumi se yawo pa wo ho oni papa yi ebe ya adwene emo e kan mo wate ase se nyamedifo ewo ho ade ma wo se a simple wabrabom na ne o magigo a ene nyamedifo the great agra entwetwe nkomo nyame nam so ebe ma wo nso oje ene fa wo de aye wo de a baba kofi mame musa waka we nyina a kire yen eye ne kwa so no enti se maame ana papa wo baba asase so no wa nhwe ba no ene se ma eba nso anyina duru ba bia no so enhwe maame ana papa ni mienu de na ya so de kese kofi me dasi hwe according to Bible osi di waja ene wonani na won kwa na ayeden aware wa asase sa asem we na mpanifo so ka asem bi so se ansana mreken so ebisi ni trase na wade asase akaje nti before maami bi be wo ne ba na won hwe no ana papa bi be wo ne ba na obepo na ma o maami se akora we nya me ba no na wode wahunu nti a wapo nipa na ayeden ama no na wahunu de nko anti akora wankasa na wa produce na ba asase wo po enu nti na me ka asem bi se ansana mreken so besi ni trase na wode asase ayeden aka kofi enya abusua nyina na ye warem enya abusua nyina na ye komu ene oba akọfa nyinsen enya abusua nyina na ye komu ene oba akodi mpamu agoro because ye wo ba bi ho no ma ya kese na brabo a wode na mu wiase ye wo ba bi ho no ma wo kọ ware ni fie ye nware omu fie ya awo nti wo be kọ na fie ofo de wawo de ne ba no so kra na e nan de wanwo dodo kra wa abusua nim eye nan na su ohia ni ahokire buburo de aye ma wa abusua nim Jamaica want ya see enti se wo kọ ware sa abusua we se makofi onye ready for aware onye ready for anigye because enye dipa ne pe na ye ade a eye aduade ye den e wa abusua nim enti se obi hwe na kwa Elisha Bible si di waja na wonani na won kwa na ye den aware asase so se o papa ana wo maame afun kwai bia so se de nya on na do ye den e baaye okay emwa biara wo se wutimi de bo agya ne na no wo se wutimi de boa because o kosro ba fem omo enim wasase omo nim ba bia wufuru mahye omo nim ba bia ye gye wawo eda ye do be ja eda ye do be wi ase nipa bi ne so mu ne to ne nsa so sei eyi introduce do ma wo maame maame anasa wo papa maame anasa wo sister bi okogya wo maame bra wo ye den e kan wo pesa be ka kosi se ewi ase enipa nyame eni nipa okay because ewrade se on free sro no ode aye den ode aba na ode fa nipa so kofi me ne wote ha ya ye ka sei se bibi happy to you right now me ne wo se me ye den be save sabre no ewrade afa me so aye den achew me ne wote se bibi to me emergency a wo ne wo sa wo ye den wo fa me na wutu me ka na wo de me ye den e ko hospital because of say ewrade anka nipa akoma nipa ntimi nye papa nti wiase nyame fa nipa so ene ye bibia nti wiase enipa nyame ene nipa no kwasem because me anka sam ye ho adansefo na nsen manhia wo a
nanka asembi ya to so ba mu ana nioma nyina tutwa kama tuze ampa na nkupo fa nipa so bo ani papa nyamisha opa yes me pesa me ka kosi se onipa biara wo de ba ba wiase na wo gitum se ba we ye me ba no se wa nhwe ni so yi a wo bebu hu atan wo wu achi okay wo ye na ye ja wo bebu hu atan wo ye eba na wo hwe na kwa Elisha na wa mfa ni di a ma wa ja ne wo na se o ma fo minti a kofi wo bebu hu atan okay cause atemuo de eda ho mani pa nyina okay abusafo atemuo wo ho ama ye nyina nti na wo se nyina ye hye de nso mesre wada ba bia wo bia no se wo ye ma hye wo asem wo hu a se de enka akiri waye bi a jai saa na mpedifo ka de yenkase waye bi ato aso waye bi na enya no wajai watie futu na de hia se wo so ye no waye ama bibia so aye kama busuafo eguso a ewo yenkobo twetwe ma me fa we enko nyame adifo obi o da me musa no ye wi the bible kwantwefo na aye some the restrictions na de dwumadi na be papa kadachi ade be na da nipa so ye hawa wo nipa ne de ba wo nchen wontumi emwo no na kwa Elijah mean too good Kofi. Too good. David. Mean too good. Metia sunsumboni. Okay. Baye die. Mi hu sunsumboni a metia no. Okay. Me na kwa Elisha. Mean too good. Okay. Ade a menye eye gold tuo. Okay. Apart from gold tuo, mi nimo how be a wonemu. How be that nipa bi aso ya. Oh, Kofi. Say ye twere yare. Ana say seve eya adwene mu haw. Ana say stroke e na di obi atofem. Kofi. Agra nyame bekasa obi se ne ba enei wakoye gay ne ba akoye lesbian sa sunsun fi na betan ko o de ba obi frey Elisha last 2 years no yare HIV ewo UK me posti ne niema ma HIV test na okoye ya o de send kire me say o wo sa problem no me man ne niema o use ye after 14 days 2 weeks no o sa akoye check up no wa frey me say doctor say sa eni ni moja wonderful enti na kwa Elisha kan de obetumi aye den eye ewi ase kire de obetumi aye den aye en kan de wuntumi den enye that is it okay sa wo hwe na kwa Elisha say ya wo sem adwuma sem emmoa bi na wo hia free wo bi ho onsanka anan krata sem bi na wo hwe na Elisha age o krata na nu kwade ye nkoye nko hokra Elisha age nkrata anyende eno nkoda ncha minimo haw ne amane bi a wonamu de me pese me ka nyina ne se oyemfo ne awrade aye oyemfo ne awrade Israel nyame aye asama to me menhie awrade anka mawu oyemfo awrade ni nyame o beda se mahunu aniema bi a ekoso circulate on social media in fact enipa zuro nyame o ansemo nipa zuro nyame obacho ankomo ami no ba bedie me kofi poku me ni nyina so say yes aye de matibie na mbebusa papa say aye no kore asanya no kore me I alleged sene broni beka no temi se wa enyi ma no nkosi bone enyi prophet anu nkosi bone nemo nhwehwe mu ana yeyo ba huru video bi circulate e social media afa prophet Ogyaba okay yes papa isi munye no prophet Ogyaba obi anu senior me chiao nyam shira no ntina no djuma ne wo ye bo abaso we brutal and say me show one niema wo do we ye the bro agene ntia so na video ni circulate na ye say na kwara ba ko say prophet we are wema na nya asem keto wo ye den wo wema na brutal na we zu se kasa be no go bi na wo de to de bia mo de nioma bi ba social media na we na ye den go bi na ye den baba o wema na so Ogyaba onye srabofo we nipa na wo kansa se we a na nipa degree no o nyame so fo kese o kofi nyame di fo kese ade ba ko ne se mekobi ye nko ne kwa no cry me kase Ogyaba anya srabofo a o ye nipa nipa su wo ho ansa na nyame frɛ ye den eba obi ani ho a ye wo ne ba wiase na bible ekura ne nsem no cry ofrɛ no nipa be fa na asase so adom no ye de wo efiri ye funum na ahoɔden no wa be fa ne wiase nti Ogyaba eye nyame difo na kofi baba
mekobi no yenko ne kwa wasa ka bi me ka kosi se tumi a enipa de na mu wiase no enye kwasa me na me ka kiro kofi ya wo mu abre wa konchinim na wonye sika duru baabi nti no ohun ne se be menye sika duru ma mfa baabi a dipa yi betwa me nkwa so nti saa ye o se me fa baabi ne ye de ho amane ayeden ato ho amawo ofom ede a obelusu ahoden ekura wo na nkanya ne kwa so no se obeka ne se ogyaba ewe ma enfata difo enye ne kwa so no asem na okana wa mama adwene ma yem yes me ka de akosi se sofuo biara samse ahwe ase ye de ama covid me ka wote ase ya woni ma bi yo hono mu a eye obonefo afidisum sade ye beya obe wode wa hoden beye den ebeto fam sade yi samson ye den ehwe hono no enti ema ye nipa bi a omo ye dangerous e wo nipa abrabom ana Charles Kojo say some girls are dangerous some girls are dangerous ngofi me ko bi yankwa ne kwa o tumi a nipa de nam no nye normal say wo fiti a wo se menye tumi da bi na kwa like ade bi ya wo naka de na kwa ye de opeso kan yanko orofo masam kan etwa to nyina ne se Kristo mu e na adinya ene mpeja ene nipa ye den ewo nim de wo namu ene Elisha nkasa na de aye den ama wo na wunsusu na nwene da no eno na awurade befa agraso na wadi ama wo nyame onhyira wo da bibiara wo hwe me free nyame nhyira wo